Kwasi asɛm ara kwakwa. Wo ne ɔbaa hyehyɛ awaleɛ. Awaleɛ no aduru so na abɛwale ase me ne me ex wife nyim nti ɛma so. Na kaade no woanka abɛkɔ akɔkyinkyini akɔgyegye kaade no. Mebusa wo, nɔmba no na egu so no, bɔ mmɔden ara na frɛ na kyerɛ w'adwen. Hot case, yɛne abere yɛdi nsamanfoɔ asɛm nyinaa, ɛdi abayifoɔ asɛm. Wo na ase w'asɛm te sɛ deɛ ewiase nyinaa kɔɔto ne ha. Fa bra, yɛbɛka ama wo. Kyerɛ w'adwen. Ah, wei deɛ yɛn akɔ ababa hot case so. Kanselne boa matena m'agua mu. Meretwɛn nsɛm ɛkɔ etwi kɔ brɛman na mede yi ayɛ dɛ ato yie. Mepakyɛw sɛ mo ho yɛ deɛ. Mepakyɛw bɔ amaneɛ ne yɛnkɔ. Medase. Pakyɛ bɛma wei ɛna councilor me ne no atena ahyehyɛ awareɛ sɛ yɛbɛ abɛware. Abusuafoɔ nyinaa ahu. Aka mmerɛ kumaa bi ɛma mpo yɛayɛ invitation cards nyinaa akyekyɛ. Asɔfoɔ nyinaa a wɔbɛba ayeforɔhyia no ase nyinaa anim. Nansa yi mu mehu sɛ. Ɛmfa nsa bonkum ntenetene me so, adɛn? Mehu sɛ ɔne abaayewa bi redidi nkɔmmɔ wɔ phone so. Mebisa no ɔse n'adamfo, biribiara nnim. Mebisa biara councillor, ɔse n'adamfo, biribiara nnim. Ɛna mahwehwɛ mu ara kɔ akɔhu sɛ ɔne abaayewa no atwe mpena pɛn. Ma sisi ano ɔne no afa afu. Mebisa bɛrima yi, mebisa no ara sisi a megu so abisa no ɔse da. Afei ɔno ankasa ba abɛka kyerɛ me sɛ deɛ yɛ yɛde yɛ me anyɛ me dɛ no, ɛma memfa nyɛ obi. Ɔno ne ɔbaa no atena a wa wa wanyem no a ɔreba abɛware no ma n'abusuafoɔ yɛ aware nti me m'awareɛ no menkɔ Invitation cards a makɔkyɛ nyinaa me nkɔ nkɔ gyegye. Oh, wakyɛ invitation. Yɛakyɛ me ne no mmienu nyinaa ne yɛkyɛeɛ. Na ɔtumi hwɛ m'anim ka saa asɛm wei kyerɛ me a. Yeah. Maka deɛ meka biara ɔsɛ sɛ ɔntumi nware me ɛfiri sɛ ɔne abaayewa no afeefu. Me nso mentumi ntena mentumi animguasɛ wei deɛ ɛmfata me. Ɛso koraa. Animguasɛ ɛmfata kɛni ba ti sɛ me. Adɛn na mɛyɛ me saa? Sika sɛ mede m'asɛm yɛ dwa. Na mo ne ne wo ne ne tenaeɛ mfie sei na na. Nsia ni. Na afei na aberewa yi poma kwan mu a ɔrebɛwale wo. Na ebi nni ne nsam. Nyame adom yɛatotototo nkakra nkakra ma wonya baabi agyina. O o me nurse ni ɔ. Dabi ebi nni me nsam no na wode biribi ato me nsam. Na ɛyɛ me mɛmo a. Wo nko ara na woyɛeɛ. Wo nko ara na woyɛeɛ. Nyankopɔn hu mmɔbɔ. Wo. Na wo so deɛ bonsam bɛhu wo mmɔbɔ. Wɔn deɛ sɛ ɔse Nyankopɔn na ehunu wɔn aso bonsam hu mmɔbɔ. Wɔn ne ɔbaa no atena mfie pɔlepɔle nsia nie. Moabrɛ a Nyame ayɛ adom wanya baabi agyina. Na sɛ sɛ ɔde no akɔkyerɛ wo abusuafoɔ ɔde ɔno nso akɔkyerɛ nso abusuafoɔ a moayɛ kaade no a mobɛ wakyɛ kaade awie no ɛsɛ afei na ɔnkɔnam obiara so nye kaade no bisa wo. Kansila asɛm na ɔreka no asɛ wɔtwa asɛm bi de aba abɛhyɛ baabi. Ka ntie ka. Kansila. Asɛm a ɔreka no, ɛfa baabi wom, ɛfa baabi nso nnim. Ne nyinaa ne sɛ. Ɛfa bɛn na ɛnnim? Me ne no na ɛte sɛdeɛ ɔreka no. Na ɔbaa a me ne wo te, bɛrima ade kye a sei, ade kye a sei, ade kye a sei, menya me ho twa berɛ biara wɔ me life. Ade kye a deɛ nkɛ. Woka wo deɛ meka bi. Sɛ yɛ yɛba panin anim, ɛyɛ sɛ ɔma ne hu ade kye a deɛ mɛmɛyɛ no. Wo deɛ ɛyɛ a na wosu. Na wode su. Na asɛm ɛya. Kansila, mepaakyɛw tie me, tie anidie mu tie me. Sisi a no, maame a ɔte ha yi, ɔbaa me me ne no ɛte a sisi a me makɔ akɔnyem no sisi a no, na ɔyɛ me ex girl. Ɛna sɛbe ne yɛn ntam ntee, na mmom no asɛm bi na ɛbaeɛ a ɛmaa biribi kakra kyɔkoe. Ɛna mede bɛhu. Na mede aba abɛhu. Woka kyerɛ na woka kyerɛ me sɛ na mo ntam ntee. Kansila, wɔmpɛ sɛ mɛkasa anaa? Oh, woyɛ wo di ni papapapa o. Kansila, wohwɛ ne din ma ne ka ne nsɛm nyina. Edu me me deɛ so deɛ. Woba sɛ woba bɛbɔ me fam. Kansila, adwuma meyɛ koraa asɛe ɛnam wo nti. Ne nyinaa akyi no, w'ani nsɔ. Na asɛe no me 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 dane kakapɛ ɛna makɔ akɔkeka w'adwuma na asɛe anaasɛ. Woyare yɛ na mete wo nkyɛn a mehwɛ wo adekye ne anapa yi na menkɔ adwuma na ɛnyɛ no nti na ɛma m'adwuma sɛeɛ. Kasa mi ti o. Nti deɛ na meka akɔ akɔsi ne sɛ ɔbaa no yɛ me ex girl a na yɛn ntam ntee but asɛm bi na ɛbaa nti a ɛmaa yɛtɔɔkoe kakra ɛna mede bɛhuu meka nsɛm yi nyinaa so kyerɛ wo mhm. nti ɔbaa no nso ahu sɛ yes afei no me ho hia ma no nti ɔpɛ sɛ ɔba back nti ɔhɔ a no afrɛ me na ɔne me di nkɔmmɔ nkakrakra na me nso me ne ne di nkɔmmɔ wohu me ne no nkɔmmɔdi a womu no yɛ a wo sɛ wati kɔpa wontii bi da sɛ obi foforɔ afrɛ me wɔ fon so a me ne ne kasa ɛna sisi a me ne ne dɔ aka abom ɛna me ne na afa afuro ɛna mebusa me ɔbaa yi a ɔte ha yi sɛ soɔ no ɛna obi ne na afa afuro ɛna nipa de ka kyerɛ no sɛ ɔne ne gyae akɔfa ɔbaa a ɔne ne mfa afuro a ɛbɛyɛ ne dɛ kansra waa wode asɛm a meyɛ kan bua ɛna wo so na woyɛ ɔbaa wo kwaseɛ yi a wote wei wo na wayɛ ɔbaa ɛna bɛrima abɛhu ɛna wakɔhu abusuafoɔ afa ne fa abusuafoɔ afa ne fa ɛna moakyɛ kaade moakyɛ kaade na wadeɛ date bɛ so na ama so a wo so nkɛ bɛyɛ wo de kaade kyɛ no ɔno ara na ɛfɔ so mmea sɛ yɛnyɛ kaade na me koraa na metaa mo nso sɛ yɛbɛyɛ saa kaade no wafɔ so mi awaleɛ no metaa mo nso sɛ me ne wobɛwale na wo ne ne tena yɛ six years no ka bɛwale ne 20 years mebusa wayɛ w'anim sɛ mita ka bɛwale ne 20 years ɛhwɛ ɔbaa de su a wɔsu ɛnidi ma na sɛ bɛyi su a wɔsu awerɛho w'adeɛ a woyɛ no woanni ne yie ɛntwa yie wohia abaatwa wohia abaa paa wo Nkwaseasɛm na wodi yɛn ani hwɛ he fa? Wonim sɛ ɔbaa o ex girl no wo ne ne nyem na deɛ nti na akɔ printe card no wode kɔkɔ printe ɔno a na ɛfɔ so me ma me na ɛnɛ wode ne wada na wonya aprinte ɛna wamfa nto n'anim ntɛmpa adɛn ntia sɛ sɛ afei na wakɔ akɔka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ me kunu ne ne mpena foforɔ nyem nti awaleɛ ne ma so na sɛ ɛno deɛ ɔnka ne saa awaleɛ nna ama so ɔnka ne saa sɛ no deɛ wɔnka ne nyinaa sɛ wokɔ a deɛ wanka ka kyerɛ wɔn sɛ awaleɛ nna ama so nyame bɛtua wo ka o ɔde nsesa bɛbrɛ wo nti saa de bɛhyɛ obotom wɔbaa no nyem yɛ how many months ni asɛ mo yɛ ama Ghana mesi wɔbaa no wɔagya no tuma obɛtumi asɛe no obɛtumi asɛe no memɛboa Ama yɛayi akwaraa no ato agu. Counselor, wonim sɛ me me feefo no deɛ ogyina me so ara ma yɛde aduro kaeɛ nso ɔba no deɛ meka ɔso ɔntumi nyɛ saa deɛ. Wɔbɛsɛe no. Wo na aka kyerɛ me sɛ wo pastor ehu sɛ me ne wo nyam siesie a w'anim bɛgu ase. Ɔno no ɔno no ɛsgɛ wo wa no na. Wɔne wɔni pastor. O ɛsgɛ no busa wɔni pastor. Ɔ pastor sɛ ɔno wayɛ ready sɛ ɔbɛwo. Nti ɔbɛwo mpenaba. Wayɛ ready sɛ ɔbɛwo. Ɔbɛwo mpenaba. Akora bosome nsia ɛ bosome nnan me me bosome nkron kora ɛbɛka na awɔtwe ama wɔn aka sɛ ɔbɛsɛɛ na yɛtumu sɛɛ no. Kansila ne ɛwɔ yɛ abɔne fom sɛm asɛm yɛtumu sɛɛ no nyɛ deɛ wakum nipa nko na ɛyɛ bɔne nyɛ deɛ wakum nipa nko na ɛyɛ bɔne deɛ wayɛ no kɔ ɛyɛ bɔne kɛseɛ paa so ɔne obi atena mfie nsia ɛberɛ nso ɔkora no ho adeɛ ase me ne me ex girl nyam asɛ wɔ hefa ne ɛka no nti afei na ɔkɔ ne nam nkurɔfoɔ so ɛkɔgye kaadi a wɔkyɛɛ. Ɛno deɛ bebree tumi si bebree. Etum nsi ɛnyɛ hot case ya na ebesie nevertheless. Nti na kyerɛ sɛ asɛm a wɔwɔ kan sɛ. Akora no wɔn mpena no fa hyɛ ne tirim sɛ ne nyinsɛn no yɛbɛsɛɛ no. Ebesi dɛ na sɛe ɔwɔ abusua ɔwɔ abusua mi nso mo abusua. Mese etu ne ne bɛkye. Wɔn deɛ oni abusua wɔn nwura wɔn ni abusua wɔn nwura. Meboa. W'anim sɛ kyekyee. Kansila ɛni maame ni kyɛ sɛ su a wɔsu ne maame mi se ka w'ano tum. Yɛ mɛ animguaseɛ nka ka animguaseɛ bɛka wɔn no ara. Si yɛbɔ nneɛma adane. Yɛbɔ nneɛma adane ka animguaseɛ no bɛka wɔn no ara. Ida so a wɔn mpena no ɔka sɛ wɔbɛwo a yɛbɛma no awu. Sɛ ida sɛ ɔmea sɛ nyinsɛn no anaasɛ ɔbɛwo yim baako. Wo deɛ ɔbɛwo. Ɔbɛwo. Ɛnneɛ wɔduru a woyɛ aka ehunu sɛ wo ba no amma a, ne maame bɛba. Sɛ ne maame nso so amma a, wo ba no ma. Ah, kansila na asɛm bɛn na wopɛ sɛ Ida sɛ wobɛnya wo ba na wahwere maame no anaasɛ wobɛnya maame no na wahwere wo ba deɛ he. Kansila mepa tie, mepa tie. Obiara wɔ abusua wɔ filim. Mempɛ sɛ animguaseɛ bi bɛka Ɔbaa no a me ne no anyem no abusua. Anti wei deɛ nguaseɛ nka n'abusua. Dabi sɛ wei me ne ne mfa afuro. Mebusa sɛ animguaseɛ nka n'abusua. Me ne ne mfa afuro. Anti aduro no a wɔn a no kɔtɔɔ yɛ a wɔnyinsɛn yɛ ade ka na eyi gu yɛ no. Fa aduro no abi kɔma wɔn nso no wɔnsɛn no. Fa aduro no abi kɔma wɔn no wɔnsɛn no. Maame asa no matumi nan asi so. Ɛnyɛ adwuma date na ɔsɛ saa date na yɛbɛyi apolisifoɔ wɔ anim wɔ sɛ ɔbɛ wɔn sa so enum. Yɛbɛyi mmiɛnsa na baako abɛgaade no. Ɔbɛhyɛ wo kaawa. Force me nwale no. Force na sɛ woanya hɔ na wobɛhu. Sɛ woanwale no force hɔ na abɛhu. Wohu sɛ obi awale obi awale force na wahu. Kɔmfante kɔhwɛ. Wo ne ɔbaa tena sɛ wonyɛ ne ho adeɛ a wawu kura ne funu kura ma ayɛ ne ho adeɛ. Na sɛ wawu wawu deɛ a. Ɛnti wei wawu woyɛ ne ho adeɛ. Ɛne polisifoɔ no ɔmma wa. Ɛ wodi nkwasi asɛm Bible no bɛsi w'ani so sɛ tan. Wo saa wɔ baa no deɛ wɔnkyerɛ animguaseɛ na wei na ɛfata animguaseɛ. Ha? Ɛfantefoɔ yɛgu ahodoɔ asantefoɔ no yɛgu ahodoɔ sɛn? Wɔtwe ba. Wɔbɛwale wo. Date no yɛ date bɛn? 23rd August. 23rd August. Ɛsɛ nɛ na awɔtwe. Oh, fine, fine. Nso ha ɛ ɛ hot case ha no. Yɛwɔ nkurɔfoɔ a wɔyɛ catering nyinaa. Yɛbɛyi bi nneɛma yɛ yɛbɛyere wɔn noa de ne sika abɛto ha. Na yɛde bi akɔfa minerals. Wopɛ sɛ wotwa keeki mu. Wobɛyɛ no kɛse. Yɛbɛyere wɔn noa ne bɔtɔm sika. Ah, efiri soro ba na abɛsi fam na wɔatwa. Ɛka bɔ wɔn na sɛyi nti na mempɛ n'asɛm. Ɛsɛ ɛka ɛka ne nti ɛna wo mpɛ sɛ ɔbɛwa. Wo deɛ ka ho. Mega no koraa mega no koraa mmea na metɔɔyɛ. Mɛse maame maame wowai mɛse ka wa no tum. What case ha wode w'asɛm aba no ewiase nyinaa kɔɔto ne ha. Obi da asieɛ no ase baabi ɔda no wɔpa asama atumi sɔre ba yɛdi n'asɛm a ɛma no kɔda no amena mu din. Amoakye sɔre ba no ɔsɛ obi owi ɔbɛdaa ne nkyɛn no ɔmpa a ɔbaa yɛ ka. Obi wu na sɛ wuo no wɔnte ase a ɔtumi frɛ samado ba ɛma yɛsiesie no hot case ha. Ɛyɛ saman. Ewiase nyinaa kɔɔto ne ha. Bayifoɔ akɔ atuo na wakɔda nam no koraa yɛsisi na yɛtumi ka asɛm no wɔ ha na wɔn kyɛ nam no pɛ. Enti n'asɛm yɛ ketewaa bi. Yɛdi sunsum mu asɛm nyinaa hot case ya. Ka w'ano kuma to yam. Kɔ ɛtena bɔ mmɔden na w'ataade a bɛhyɛ kɔpɛ baabi a bɛtotɔ no kama kama. Wɔte mia wa nakɔpɛ owe nka wobɛhyɛ. Asɛm a woka yi. Pakyɛ ma wie sɛ wobie ma polisifoɔ abɛtew sɔre na monkɔ. Councilor Nyame nhyira. Ɛno ano no a yɛwie. Sɔre a ɔsi wɔ wia dɛn. Deɛ ɔkyerɛ. Dɛn mu. Kwasi asɛm ara kwakwa. Wo ne ɔbaa hyehyɛ awaleɛ. Awaleɛ no aduru so na abɛwale ase me ne me ex wife nyim nti ɛma so. Na kaade no woanka abɛkɔ akɔkyinkyini akɔgyegye kaade no. Mebusa wo, nɔmba no na egu so no, bɔ mmɔden ara na frɛ na kyerɛ w'adwen. Hot case, yɛne abere yɛdi nsamanfoɔ asɛm nyinaa, ɛdi abayifoɔ asɛm. Wo na ase w'asɛm te sɛ deɛ ewiase nyinaa kɔɔto ne ha. Fa bra, yɛbɛka ama wo. Kyerɛ w'adwen. Kyerɛ adwen papa. Wa yɛbɛfrɛ ne yɛne waka.